Medofo and so said the Gumadi and no idea the brown. And Obinima will beach Mama catch you for no. And Yabama is sick one. Yabama, you kick. Hey, a summoner your team. Can I who? I will have some nest your mind gun. And with your Coswanati. Then there is summer, summer arrow, and summer with Tibia. Now, Bupusa. Hey, Mama catch your FM, Mr. Woman, some with your penny hospital. Obinima, Obitre. Hey, FM, no. Mama catch your FM. Maybe I send them no Casaya, Namadjin and the Macoma, and you know, Bua. A summer if you my gun Eba. I will host summer yen near Bino Yamba Bino, Yokum, Yago Fubino, Eka. And Tina Sabinushia, the snow, Yabaka such evidence of war, Padron Jemba, so with yesterday, no for baby a free, Mama catch your FN. Let Shabusi of when another form would see a mamma subscribe one more share. What sacred you made ya said the Bianca no dear woman, dear woman, and a yabrabomu, a 6 animals and said Nebby. None less a shia. Na ye futua ye die to yam penimfo ye die to yaye ho na niama bebre na akogina sebi se nipa bi ni bibi oni sika woni nsema ana nipa bi ni mu a asa oni de ne hu hia eniama ayekoso wo manga na mu yi wo ba hede akoche abrantie bi ne ye bu ne sebi anya ado achiwade bogan eman a eye gay o ye saade no na saade no so ba be ya nkasa wo ho empanimfo abaje be ho atuma be ya atesade tipaye ede ye funyade ede ye nkeka abere busua abere nipa bi no ho bebre na de ye ho akowuram o nanso opia enye yie abo sikanti akasa atibrea no a beguso a ebi no so de ye be de be ho ne be kra nyina awuram ene sen se ye hwe niam a ekoso ne nsam a eba ge no ahu emmema beti awade ase doduo na obi papra bema ni nisu a wafre aka papa wona na ira na mate no penasem ayo yes o penasem na papa ifra akura yi ede ne nante a obi ani so papa so meside akola we di afa ne se ne ba afa ne se na bibia atese na bi obekọ bia no ode akola iko se na e wode papa ne de ye no akura de oye so otwe ne ho a papa ne de odi agura meku mini ano Ghana eniema ekoso o ewudie bi ekoso wo ma Ghana mu pa kire se e wo se yetena se na yemba yempanimfo ene nananom ahemfo tinkonwa so efiri sabre ni bebu nsane Bible Christofo asofo anyansafo anyankopon kasa ma bete beyi nipa bi nto ba bakata bani ma anyamsompa nanso dwumadie bone ekoso Ghana no beni be di gakese sanna me no tena sese ye be kasa enianom emma bi no so na tia wade ase a be so sebe be ni bekuru ni ndawie esane wo mema emma basana dane mema amabe minu ya Ghana ni ena asemi wotia wo bedwiri wo wotia asemi ya wo bedwiri wo na wiase na da ho no de obo ni wiase na ne brebe so minu ya ne sanna ye hia ya sede me ne wekasa yi no me ba brantie bi na afre say one papa panimu bi papa na fa ne seba na ode ne nante nti nipa a yehunani wosode ni nse papa na fa ne se na kora one ne ko ba bia na sa kwa ya papa di na fa so nie ote ho no wo hia na sika ni boto nkura no enye ne $200 ne papa ne de ma no papa ne tim de ne kom mampanimfo no so bi ema o mo tin san na ne da abema edo was special doctor be de ne ko
ono ne na ho no saa papa nti no obi onhu say obi kura ono ye gay because oni say o papa panimu we de owo ne yire owo ne ma na one ne nam echiwade we ne de niema bone ahodro na niema bebre ba wiase a o man Ghana na sumaduriye no abrantie de mama ka chire me pese nka asemi na nka se me ka owo man Ghana mu asema me ka abrantie ne to man Ghana mu ada nka se me ka papa de bia so wo trete mi ani obema ba bodu obekum kura to atwene a chese ye hia so a beka se wa obedi nkwasesem wo bekwa akokire ba bia ye hia wo bekire no wo nipa koro no esa spirit ya wade no mu nti no wo di bone kura ala wo kwa behu aye te se diifo binom a behu ade nanso ye bronsam diifo wo wura de no na wo koye niam a emfata betinhu etwe waso enti ma wadefo pa begu Ghana ebinu kura fra burochire ha ekọ Ghana bewo society no ma kire se enti gain asam ne de eyade a agise nyame ene giste nipa wo betu no wose ade we no me nka ho a meteto anase ma ehu nipa we ena yenya nipa titiro obi no so abebagi asi wose se obi po ne be point se nipa we ka ho na nipa no de achi ya be special doctors abebehu se yampa because ade no sebe nipa re ni nsem na wa bie ni nsem ahu baby ade no beba ma behu say be ma de ne yonko be ma afa ne to just sebe wo kohweto no na wo be da akwachi obi so ato se me fetire ne to ahwede wo ho Ghana fo eniema ekoso no ehu papa ade na ekoso no baby a yede ye ne abubu no enye ho na ade ne nam o baby a yede ye ne abu hu sa akra ba ma bia ye ne ho se ba akwadwo besi anamo de mo asem ekono so no penifo na betete kasi akese betete bayida no hotete parliament wo no asikafo na begu Ghana mema binum abete Ghana uhu be sebe wo be bibidi no be waayire no be wa kunu no ma no so bi ne be wa kunu no esane wo ma kunu no so ka ho eti ade na ehu edura nado a ade na ehu be wo ba bia be hia wo be he no kura kra o committee o yese o yire so akra o kokwan so o yese be wo ba bia be hia ma wadefo no ma be kunu nka ho no be be so be wo ba bia be hia eti niema na ekono agese ni pampanimfo na be di oman nanim no betu benani si ho efisa saafo na so bi ne nka ho saa panimfo na beti oman nkonwa so no ba so be ka ho eti ade na ekono ehu papa ti mo ma ye firi saa bere na ye nyina ye hu sa ade na nye enti panyini bi de otie parliament ho na ososo so a ewose mu yi ni kura firi ho mu yi ni kura firi parliament ho mu yi ni firi parliament ho ni nyina na me kasa 2024 no onipa bi asa na bekoko wu kotodwa anim na hu ba bi a woto aba no e na mo hihye mmara so ansa na mo beto aba no constituency bia no mo hihye mmara emfanto ho mamo de say DC yo ho se krache yeso ya paso aso hayi no de ya de mawunie wonne wo MP no enka se wo ba no bia ya panie mo ma be metena so ma ya de bepe wo be di beto asana gisika yiridie ne be wie so abede mo so ayenkoa ene mfena ene de etwagu no eye niema ekoso na yanti ye ho ase eye wo sa be ma bi na ne ho se ba dress ba no be de kra be nyahwe o be nyahwe ya be ma kan no sebe uhu na wo mu ne so ye obia enso esan se mpanimfo ba bia be de ne wura special doctors ehwe no ale sika ni bottom no ka kira me se ka kire me sika ni bottom kranya ni $200 na saa be ma we se ye na ono ane na so ko school wie ye na odwi adwuma papa bi ye na nya papa efa ne se osoma soma na papa efa ne se oye ne boboya nka obaye ne boboya de akoduru no to enka obaye ne boboya de na akoto ama ne kasie ma se odi ahoma so ne mene na ono age kofem a ote ne kono Ghana for na ensem ya reho emusu asefen enuti mo ma niema a ekosi pasa LGBTQ no eyade a baby amode mani nam no nya ho o ha nipa na bete ho no ebi aye ho so oboa
akwa bi ka yan ka no asa parliament won ho special doctors obi anko fe ne to ne be nche ne to ka wo so obi afe ne to ne be hwe ene mpanimfo binum asikafo binum ne mma binum so a be so betete awade ho na basane wo kunu no mu mema no was saa niema we ne ka special doctors Ghana abane ade we sa abrofo be ne bempa na ka yare ko hospital broni nka be be chu sesia sa abrofo we no be kuro inu mu no enye se baje dia tum se binum tinye na nya nipa nyina ne be support le binum be ye de be pa enka wo yare ko hospital nka de we doctor broni bi enu ha wo ko hospital se ba ma ne mra se obi ba hwe se ne to kwane da ho se oye sa de na na ka sa bre be nyi be nyina mfiri be kuro nu enso ye kuro ho no wa kukura wo koka no wo doctor na kura na wo koka de owo mpa do mpe no ono ne sese ne nsagu ni ti a onhu de onye ne ho no enu ti nne eniema ekoso na enu ne ye kire se mo hwe niema ekoso achiwade ye bomai se wote hwa na de bi esi wonte ase wote hwa na asem bi esi wonte ase hwe ka nkwanhia hodo ka ne nyina na ewo ho eniema bi wo ha na ye ka na obi abisa obi tim bisa se enti broni ntwe se ka ne nku ne yire broni ntwe se ka ne enwo ne yire kura no nyina bi wo ha na nso kura ha yeti no be hwe store so akese yenom ye fia yetiti ni opaja ada ne to wo obekọ beba ena dan no pose de ba ye no pie ya na aka to so obi epo mewura ha so obewia wo da ne da hokra wugya wo safoa e wo pono nia wo ne ba broni beduru ho obetime atu wo ba wo de wade ama obi so kra ba ye na afre danfo se bem na meje na nipa no kra bi ya ne safoa sieni ha otu kwan me fie ha me ma me broni ba ko ha mre bi ogya ne safoa ho sa obebisa me sa odi odi kan ba na atu me ba obebisa ye ne nsi fam ti ma hu sa ne neighbor no the one ne opposite no ono ni tu ye enti maame no so ye ne sa atro no to dia to ne box mu nti afa de o gira hwa ne chese box no ne nana ba ko ba ye safo ba ko no ho obi ne letter box a na edam se ni neighbor ne de atu safo no no okwa adwuma nti obeba nyumre show esan se yete yare ye sa ne ye no safo no de bia ma obi o wa bonte se in case se bibisia nti maame no na ne nana ba ko e wo ne safo ofre ma ne ba be letter box no na edam what you say na edam enu ti nsama etwa gui no wonte ase kire se ade no oya na koye te se de mpanyimfo yi ensem bi wo ho a wo ka nipa binum asi bebo se sanka ye nyaboafo a ade na ye wonukura ye mpe sanka ye nya titafo a ade na ye woni ye mpe nanso Ghana asem wo be kwa akoka no ebeduru baabi e be gya wo life ama na fe nkrofo ye bepe waku eye die enti da wo se basa sa aban agi atunsa ade we mempene so a sa aban agi atunsa mempene so a ka hwan ne betima ye eni tini me ka de se ya mo fa mo life no mo fa ma ne ne mo de be compare brechire se ebrechire figu ho ebrechire ti sei ebrechire we sei sa kura wo be da asore ne batima wake se wo sika aye de ma wo no anso ye de wade akotum wo sika ye de ma abro so ya twero fa ya de breye jama nkuro ha jama ni kuro ha ne ye fra bibi se mano che se ka bi ya wo de wantua na ye kwa animu wote Ghana ne bi wo ho wo so de be di be ho abede be ma wo bempa sisie mpa kwase yasem empa buro se de ye mpanyimfo be ya aburo nti no betena se cheke ne ba du sika to account so na be so batena se a cheke se ka aye se wutua no boso no we wa metua ye de ma no aka ho wo be ba betua nti wa betu America ne wa kwa kotua wo ka oni adofo ende se be no hia ya de mpanyini esoma ye enua ba ma aketuwa bia obi ba akosuku awie oni adwuma ye nti ohawa akotom esu a wosu atete bi a wotete obi afa ne sese bi akoa na fe ni so hwa wonamu ompe ono na oka ye o ono na oka no se ade na ba ye no ebinom onyanka enwisia nyanka ma ehiafo ma bi a ne de ebebedi nti na ode ne ho kowura baabi na oni nse baabi a wokọ no obi so wo hode a ono de ahokire ne so nti oni baabi a wokọ na ode ne ho kowura ye se bi onko bokro no so ma benche no nanso se wo be yes ade we kro no nye ade we so nye we de kra yare wuo kro no so de benya wa adakro tim ne wagu eni ti ne de ye pese ye twempanyimfo adwene koso ne sei empanyimfo na no adwuma no bede amanfo mo ye enti homa ye mfa ye ne nsi nkura mema na bede ma bontena
ba ye be ho se be ye ma uhu bi a sebe na ye no ho se oyo oba no nya saafo no empanimfo na binom be ni be di se adwuma no edwa na adwa be ne ba ye ba kra se ye committee ye de be boa be ko gefuo meeting be ko gefuo meeting asa owi a na abeda na yire chi owi a na abeda na yire chi nti oba a wote ho a wunnim se wukunu ye saade no mumfiri saa brei ho fetire hukunu no nto mema so amoso mayire num ba ye be ho ma sojafo a so be nko sojada a be so bada no honko ano mo so mumfiri saa brei hwe se ho wo ma foforo a be so be ware mayire no no na se bi ye be kasa kire benyansafo ba dwendwem ba se obeti asem ni wafa ba bi afirim aniyama a ekoso no ye chiwade o ye ka se ya ye ka ne ye ka ni nyina ye se ye nua binom enkwa ye nua binom ahotonti ni ye kasa asemi ba bi anneme du besi nie odofo ti asemi wo saka subscribe mama ka kire fm minu ade wo bi afabra ensane de bebre ne mo de ba eno ne maka kire mo sebe se adwuma sem no ama adwuma no program na ye ayi kakra na nso ni nyina mu no ye guso de adofo de aba nyina ye tena se de maka no asem na danse wo honko ade a o asem yi minu aba ma aketo ya asem no danse wo ho o na nso okwa akokai woni kamafo medase sawa ya so no watie me mama ka kire nie jama ni ba ka kire se vidazen choose bye bye medase be